Nipa no a yɛne dankyamru so yɛ danso mu Sompa Asem Mpe Nipa hey asɛm bɛsi ɛna asɛm wa da pono so da kumase abɔnten so no ɛnya asɛm ketewa kura ɛdeɛ bɛ na asi ɛdeɛ bɛ ɛna ba ɛna Sompa Asem Mpe Nipa wantie bia wayɛ ho papa ɛnya asɛm ketewa na dwumadie wei no ɛne yɛbɛkɔ no ntɛntɛm so paa efi sɛ ɛbrɛ no wanhwɛ yi wobɛka so obi na esum ɛbrɛ no ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa no a yɛko akɔ anim ɛdigade abakade kumase dwom ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa no Sompa Asem Mpe Nipa no ewurade nyankopɔn efie miɛnsa ne akyire Oforisuo Aboagye me betena akonnwa so ɛnya asɛm ketewa yɛde no kuredie na ɛyɛ adwuma nko a ɛyɛ tietia ɛno ti baabi anam bia na obi afrɛ Oforisuo Aboagye ɛyɛ deɛ bɛnko a ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa siti a yɛkurakura ne yɛkyinkyim na bɔnkye bɔnka yɛmfa ntom ne yɛmfa tempɔn mu no ɛno ɛna ama no aba saa ɛyɛ Sompa Asem Mpe Nipa no a ɛdigade maka kyerɛ sɛ ɛbɛba kade enso ewo mampodwom na wanya bi ato kama wafo san wa wose adaka won kan konkotema mini wose abitie sigya so sikofans wose sikofans ideas ayasam o ayasam papa no so ba paon sima enan ewo Sompa 93.1 bo apa ho sima enwotwe ewo Sompa 93.1 orofo yebedi atwaguo enso ewo Facebook no ene YouTube abogafo ade no Twitter ene social media platforms no se wo person pass Mpe Nipa ubehu won kama pa eno ti no subscribe share afoforo webi won tie bi enso emfa firi wo ene ye bekọ no kukire efisa asem wa daja so no nya asem ketwa ye bekusa ye behwe se entry da biada eno eye Sompa Asem Mpe Nipa no a yenim eten ena ye ko na yɛde akɔ dwumadie yi obɛte wɔmono asamo anka saa ɛna the nation sanke wɔfalumba obɛte ne ka ɛwɔ fidie wei ɛso na producers adaworoma yɛne ɔmo edi dwuma ɛyɛ Nkwantabisa Isaac yɛnyina kwanta so ntwamani na ɛso hɔ a ɛna yɛbɛgyina kɔkɔ sɛkyi yɛboa Fletcher ɔno producers a ɔmo akagya gum ɛna nwumire ɛnya asɛm ketewa kora na sɛ wokɔ Sompa MC ahoso so a abranti a yefre no systematic press abranti no obo adwuma anya asem ketwa anokwasem se wosan ebre ne ho ase de mampanifo wo bre ne ho ase akoda no wo bre ne ho ase papa nyamishira no no wonto aso saa ebesi ne yie na esi no kra ensu eyie wo beda mponsa wo MC aho mu nyina kagagum se de Sompa Asem Mpe Nipa be fa ne tampa ensu na wo de afra na abranti a yefre no osika na yaw wono so kagagum yemfa nchi akese enkoma chief technician ono so de nana yaw sabre ne papa yade a wo hwe se ne papa ehobeto no ene wo frɛ me wo se na yaw stroke kwadru na mse bra na Sompa Asem Mpe Nipa ye be kiro baabi na wako na abibia aye kama yemfa nchi akese enkoma adofo a wo Sompa nkan nyina omu nyina ka ho na Sompa Asem Mpe Nipa eso kofro bofum pa bema asuketu am yi pebre na ase Aboagye fosuo ni ntin fosuo mini funtum pa katachie srebia bonchena na atwetwe kodi ewo ya twa miansa ne yakosa me na meti adwam na mde Sompa Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so wo kiti kriki yase akokọ wo mu ya yangro ne paboa da bia da saa na abo na ntwie so wongu ya untumi engro ne paboa da biada ye ko akwa yanim ten ena ye ko edi akọ kantre obi so kantre obi se ebre na so eno ti ontwe emen na fidie no ye de ne pa ewum ebebrew ene anwumre omra samo bibia abokọ de Oforisuo be ma bibia abokọ so so ho ye nyankopon ho ene so ye ene ewukwada na me pusha mana kwa ni mu ntem o de abiti me ene bna come here me fasting no na we kwa we am avoyage me o ko so me fasting e wukwada na say identity na me san betwa mo say na e wukwada na o te fo vanche we da biti me kaka me de bragu nsom o vanche me Oforisuo na da e branda bazin say ya na amanfo person mti yenche etie for vera
Vera Shito, baby, I will be a child. Ode na sacho. Ye Vera Wadaruma. Bomodena the Mebuyen Sano. There be me the media ne there be in Cantocono. Edit by Bodia Hayeno. Emu Mreno. The one. Awurade Nyankopon so no ntosi no nya dia proper opani ya to be ma man why o da kura bia ko supermarket no so pese to ko na nya vera mento enya vera nhu a mento vera ho to tisa ya mbe yo ya na ya kan say no kwajo space nso na no se me ko busa no ofre me fie na busa se na ya ye nkwan bi ama. Okay. Kwajo space won tia se masa ko busa sa asem ne bi. Em kwajo ba kwa so tranye. Ti na me busa wo sa no. Kwajo space mu ne wo de kum. Sa na me ta busa ne sa. Kwajo enso me nka abone. Se bo bi ka seji aduane se wa no pipipi mu a. Sa nko nka abone nkire wo. Enti bi an na wo tie de kwajo be yi ma no wo. Yencha safu mu light. Peter. Branti wa yade. Ya wa basubo bi na why expert group no so akoji say you group Asem Mpe Nipa group group na kasa na o ma yo mu bibia wo bia na ye frɛ administrator no ne nana 1 na da agye 7 no nana 1 ma ade ne emove ye but ebe kaka ye fanchi aka se ma wo mo enche wo mo ye fanchi aka enche Sompa Accra Brotia ne nkrofo ye che obi bia eti enko anim se na brada ye nyina ba bia ye enko anim ne den shi sanke we won tena se obetra se na ye mogu obi na ade wa ya na no issue no so okoyo issue na no ye kan ye no so okoyi Bible no kwafo issue na akoye container no na medane enu ayi free an medadwen ehun no ma bi amanfo mu tie ni nura no I think say obi ha adwumade na hyase ni wantie ye obi a ne kwa ofa so na adwuma enu a amanfo ntie ni pa Bible no kwafo no enu a wansan ye o onsan se sebe na yi no obeye ye no oboa on the wakato wa ye wie wabudi edina ba se ni pass machine na fire na wo so se nyam na mo fire eno se monkoi muti asem yo etinya obi na be ka kire ne se chinchina asesa nka ede o ma ba because from no o mu di atem nyo na be ka se onye na sa etina na me kire se obi bia woti ebe ye pema asem so mpa asem sa semba ne ye frewa bra betie mo ya manipa ne kasa wie na duru ba bi wie a se na branch ekwanya no wo fa ye wo na na wo tutuntuma ya ena ba mu anka branch ne kwanka wo ma na no wo fa ne hu se ya bom de hie din te ya mra ba mo ba nyina no so no mo motive nyina ne se Bible no kwafo kura san ye na ye 20 times kura na o mo nyini wo nyini ya de wo mbeba that's it na branch na ko Bible no kwafo ho me koto no wa ya kwanchire ni nyina wi me koto no enti se nyom na fa ya obi enko ne baby nkom na monkoi short as enti enu na ye besre ade na obi betman na nyankom ade be 20 times obi betman ba akopɛ ena enu akra no Bible no kwafo akra no issue no na wa no na nya woni issue nti na oba ye o dabi eya maame na o se ni sika ayira ena e frɛ ne se ni sika ayira no o mahwem se nipa wafa ba no kwa oba o hwem no wa ma obi edi o se sika no wo dem wo enti won ko hwe eti ya guy wo issue ne de waka wie eda wajaji dada wose wo mo ho that's it eti se o office se won tia se de a better ne se be kokope wade tie won tia na e be se kwaku yan kan kire du amoafo no se o mo hwe ni mo abranche ni sika be hu do fa ye ya ye mu ade nyina wie se nyo mo ne fa ya obi wadu amu akuru mu ne fa ye yemfa ne saa ye de se koka se abrante ne fa ya ye so ne ajeje ro ato no so emu obi wadu amu akuru mu ene fa ye we memi kura mu edwaso sika bia nyira wona me de abetena short as it is adu amu na sika na yira obi wadu amu akuru mu no wafa ebesie me betuma me nyanko ma de be 20 e wa ha
bet mine ba ko pe eno oba ne baba no kwafo so wansan was why you wi enti de na so was aye for short ase enti BBC ne ye fremu a momna na munya se producers fremu a na mudi atem no na mudi atem se mo nkwasa se mo de te ho no na afa na ya bo di awie na enya wo fa iko hini ya ka wo kwanka wo ma kwa kusini awie be hu chale ka wo ma abranche na koya kwaye omo di atem pa o ya na mu ya o obu abefa na odi watem ho ye court wo ye hwan na afa issue no ye kese wi afa na ya na mbe haye sister ya lady ya okwaja papa kokuresi kai wo yi so kai me case case baye wo baye wo betena ha wo te se papa na kasa na etu se akom na wo baye ene e kacho se obi de asem oto so yemfa ne sa eti papa ne kasa nti bra ne beyi wa no se da bi ho de me ntanda ho nya ba bi asem tena di asem eti ho de me ma ene e kan na papa no so ayire ne ho no so wo ka afa na to tama so na ye be pon no afa na ze me ba be kasa hwe nyuntini e ba adwuma tishu ba ye srem atiefo ye ne mo ene ye adwuma se ye frem a se wo be ba ebi kwa na o mini kumase mi wo ba bi nti mo ma me mere me ba ye beto wase danse obedidi atem okay adwuma de we ye muafo ena ye muabem ye nyina ye hwesa asumdue ebeba ye ko ba ne sa ya mo nyanto boase na emu enwoma ebeba chiri no wadua mo ho no anu be de dende the nation sank bibi aboko ya na yesi bi yesi pen wa abalabo mu ya na ye ti ase anu kwase stadium po nyankopon sha mo ni pa bi a wotie di na bi ya de ni obi akase na ontre bi ahye ya we kiri odi ana se go so man hima na afia e chana na pay out you have kwa kusa mese mema half and yeah piano meaning na piano ba boss man hima nya na ba bi kwa kwa bi na my food no mema na half and ya za agoro and this is no there wo ye ne ma yi ndi ohun ngomodi ebi kura na my 11 kura kwa na nse ne ma che nzaka wi ara go hudi ujina o dabi we dia wi asina ate we dia wi asina ate eno ase so be ya na chimutu all the bobo video from the edi kanka eri address amedi ni nyina ache ori okay di ya min chiro bi amangu bi na flag na amafo di ye tia dia na ye tia ye Dr. Genesis Fabuache na o tia ajeman ajeman wo ho go so ajeman wona ya na bot na ajeman yeah and the ko di ajeman on kwanso na me an wo fa se selifu 11 ko Angola mu nyana anu so mba yi kese wa ha na me nshiro mu nyana onye omu kese ya tuna sise ni de putisem na ye he ni mu se ya di betum na fe ye da pon no so no yetima kan wura mu na ya kon akoye okay medical aka se dwumadie we se ka se pa afutuo ni atatene ho emoa sanse afutuo no abo ni papi wo mabra bom ni wo masetenem ene wo mon kankro enu ti ena Sompa Asem Mpe Nipa ya fatu emetini nso se empempie no yetenase bia no a ye be pre wo bia daachi bi no wono so atumi afabi na wode abone bra ne mpo na awu mu no watumi ade bi atete wo ma eye Sompa afutu odofo ena afutu semu a mede ebre wo no wo poto kasem no wo se du wo papa waye ho odofo se ye ka papa wo manfo aye obidi aye ni nwie bia se ye ka papa bia papa bidi aye no ba wa busuamu wo fiemu no papa bia apiem ewo ho ama wo bie wa adwuma mu wo dwomu no papa bia apie ho ade ama wo bie no orofo eno na ye ka twa se gusu aye papa no wa adwene kire wo se nipa na wo ye ne papa no dabi no onna wase ana na empo dabi no krupo twedi ampo wonam nipa so adi nhira ba no nipa no onhira wana ana esa nyankopon enam nipa so ena di ni nhira eba de eno ti ye beka kire wo se ye papa wo ye no duru ba bia obi bebo wanson se nipa so masi wo benti na wo koye ne papa yi akodai na wo kotua ne school fees ya do nim ne papa na we ya wo penasi training akoyi wo si protocol yi ukoye ne papa ebeda wo boni o dodo no aye papa anuo mu ho e wo Ghana mamu ha dodo no aye papa anuo mu ho
was santimem ha eno ena me ka kire wo dede bi se wodofo gusua ye papa no manipa bi mo wanson manipa bi enada na emprempremu no de wadwe betre o se de waye ne papa no onna wase na emrepa esemu no wakanya minhira wo kura no a odofo eye enhira wode apu agu so pa na sakrupo twedi ampon obehira ne ma wone obi ani nkonwasie na mrepa esemu no nambo papa so nti no Yakopon enni wo hwamo da biada odofo fa bo ko to dwem na anwumre se papa de yenye bi ema afoforo bi yenye bi ma wona wo mmobro yenye bi ma enkoda nyanka ni ayebi amama kunafo odofo samu no twro no kura kan se de oda fiase kura no ukọ ne nsira kura no a nyame ebehira wo na no na me ka kira wo se na wo nhira beba wo na de wo hira nipa na wo ma nipa bra botumi esisi ni ye krupo twedi ampon no emripa esimu no na mo papa bi a wayo so no onni wo hwamo da biada e wo nhira ene de wo so ope e de afiri ne ho me modofo pa Osei Yaw Oforisuo 19 Fosuo dene chizanka ya radisha daadi bibane nso so odibi aba o ye papa na ntwen returns na osuro jana bisane na wababa befewani very powerful message uhune ketuwe bi nanso ensema iwom no ano dene papa bempi nipa bebre ye papa se sikani we de ide yi koma na afiduru pe dene a obetre ne nsem ama bi asome so ese entina maame ni gina abode ne yeso mpa ode ko chase kani no se ekoba se ne ho kire no a okọ ne nkin obenya nanimu adom ndia saa papa ye no ya na awurade nsani edina da waka kire dom dodo ne se ye ne se mu bi di ye ana yie yo mo pese o ya apuntuo bi a mesere se na apuntuo mu no ma won frɛ ne yonko defo mo mfrɛ sikafo ene wona wade won ho tete ne kuru apono no ene ne mantemo no na emom omfrɛ amoborofo ani frafo ne mpache fi se omude omunni returns bi ade mo ne basa osuro agya som ne nhire a osefata no osuro agya de mawo ide wa abrabɔ mu no na nhwɛ ne awo ya ama obi ni obetumi aye da wasem we ya kai masem pass ACS ni na me pato me ho so se every year dia me ko prisons na wona eye ntwa to so na makoyi won ma ye ni ACS ni I the first year edi kan me ko children's home de me car ni pipa nyina ko che se mfa mofra no mumu enko school ko mu wakura ase pa ba bi o mu ko no kwan wa the second year me ko yi prisoners third year me ko yi prisoners fourth year me ko yi fifth year na to so six kura na me de yi abrantie ya na social media wo je ne ho ntre hen asemu ni ena yaye enema etisa enti no se akoba ne sa na chese kwagumu mu nyene be ko break enti se akoba ne sa na se betafra che yaye yase mfia mede bobosu nyina disi aka won mfie nso na mako prison say yi nkofo sa omutimi kofie unya nipa baako a ne maame ono amu na ne papa bi frese be me na wadama me na metifia me ba ne asomasi yeso wakoyi ne wafia ase de ama me nyame nhira ebi mada barafi bi adura mekoye edi entia firi se eno na Kristo si eye nhira no se metuma ni ko hwese me yiwo bi ogo ofie wa na masemagyae dia den na me hwe returns bi return na ma no na ama magyae ne ameye no na emum se na woni na returns bi aso na the return nyina ne se eyi onipa bi a sede ene ne responsibility se obedum obi a wo moboro na osuro agya nso ahwe so de ehunu ne mobode a na ebesi bi amfa ho ampa ge na yuboni aye ba fiso wo ye hospital be nyina na akotua de oni kapre uba fi ubetoto ne bapam pesto to nkuni ade nyina akogya no na enso de be ni nyini kakra ye ka se echa wansi wo me se me nyem nyina me bede mu nyina mkoda hospital na se echensi wo utimi do sa bo kokko so ka se ana madam fu eni babone sa ma nyame no nyina na kototo mkura ne ma me de ko che madam wo se muano emuano ekere se nipa boni ayefo wiase the men no nsesa wo attitude na ye papa ne da wudi ekire obekọ akose wo no wan hwe ne suni bi beba be wura wo
ni abekan se me nyi obi papa biem afi wa bedane wo no ama na de ni suban bone asesa wo suban pa nti wa abrabo mu no se kan wakoma se ye bibi fa mu obi dua bibi mu obi a menhwe ni onipa ne betimi aye no wa akire so obedane boni ayefo so obedane papa fo enkofo bebira ofa bi tie esesi e kan akoma so mfa no wo fa ase ntukwan nanso asem ba akopɛ bi otefa wo fa ase no wo de twetwesan wo ase ntukwan nanso asem ba akopɛ bi otefa wo fa ase no wo de twetwesan onim so betimi aye nso amafi adane me pato menhwe returns no enya aka wakoma na awurade de hu sika adom wo no ye ne a obetimi na fie wonane eye den awuda homu ye beka se kwamna champon okwa America nya ne wofa ya atawi a wanya ne ba bi kwa ka kwamna tawi ntimensi ho so kwamna ko ntimmefa obi a kwamna de wanse ne wofa eno nko ye ne munyam kese a eda wachiri a emanipa nyina hunu ne a wo ye memma obi attitude mu abam amedi kan befa yi kura ne okoye timi mefa obi sika ne nsuzo wo ho me pato obetimi aye a ebre ni nie hwe na ye netimi kuko wanim na se koba se oso bagiri ne nipa ye achi a o papa pa se so ye na transfer asiso untimi sister bra na to fo mo ne ne tie sika wo ho because Togo kwan so tam kakra ma no mfa nkoba wate be ma de ode koma ne ma asem onu akura bi kura na o ye ma asem na me de comment da bia na se okunu tifie o baba mi wura aba ambesie no mi wura awo fufu na ni monyam no wo ton e ba se ne munye duru kura ma family ni ntimi mpadia edi mpacho wo betam bia ma na forget the cover show tim so wetima yubo na onya skan ko betima ko fashion otrim za na prepare akoma ne za ekoba sa ode ye wa entimi no wagya ne kwan kwese won to fom nko ade obekwa akopima sa asan na chi ya anye sa ne andwendwene sa ye ntimi mmoa ye ho nkosi awie ye da bia de be ma ye yonku bi no madifo ebinum bekọ ya omu bi bekọ amaniem na no so ama ye kra ne ade ekoba sa enhira bia nim ti ya enyame hye nipa woti enumre na ofemu aba se kan wakoma se ye papa entwen returns ebeba fane se wo sura gya bi na ama responsibility bi na wudi so na wa hweso de yashira so ye ne sa yebetuma bobo ye ho yi ye ho mfunsuo bi afiri yetirim na yetuma ye ne yesase ye de mangofo ne akon akoyenem obi abedi hene wase wo bedi hene na abusua ne bi mpenasem ne senti no oma bi didi bi nidi tida bia da wa prepare atamfo wo wachi epese ekomenhia fiem ko bo code ne yetu ade so nanso nko anka bi ama wo de wo bedi hene na fidura de na duane akoma no wo ho ane maybe school fees na wutua unya protocol na de bi ko soja ono ato na ntibu aka jeze man ya nka meye na buru nyame ya atua mekao ya asale kure go pe soja nka minya ekoka kire na no ye na de na metan na gozi de one day pe obozo mu nyina abaye wadofo wo ya yigira me ntimi ntu da because o ma atamfo adane adofo we de na nyina duse ni nyansa nkire ne sa me ko no nta machi nti no aba me hwe o mu nta machi onko ne baabi no makoso ne tamfo dida obeboboa adobeto asase bi adi na ho na busua panyin oba panyin ko ye ka kire me se wontimi ni ade no oton asase die no ne ewura ate na afi ye dia ho no kwa na enso na nka ne papa ye ketua bi ebetuma kan ma no atum odi na hene ye dia akọ nanim osofo akura wa unim se one ne da wa unim se one ne da wo yire wo ho oni akura na da nyame aya adom na wasole ba bi akuto so ade o jealous no broken heart yi o ma begina dwoma twa o manim unim so anim guase no ana eba obetirem ne yasie pen a wokura ye nkan ya afi na akoka wedi mmia mpe returns wo ne ma bi a ekoso ho na emum no ye nyese ye ya mo soro ja so ye ne sa yaw awrabo no beba ko nim na be ye free wa setinam ya no ke enuti ade bia da wo be ye ewo abrabom se ye papa wo de be ma wunua na wapem ade akọ nanim no odofofo akoma nyina aye wate eno na mesa ka kiro se wo papa mu a wo be ye no prempre empe ho akatua na mrepe simu no osoro ja ene nim di obe ye wo omna samwa yo mo ayade ndi abana ebi atoto ye pe ebi kura gusu to ye nti o kan se ya o de we abesi aka asem nafa ya nipa dọọsụ wo wiase o nipa dọọsụ wo wiase penifo nso abada wa ye makama nkawo sa no ma we ka ho ana ma enne amaga na ya sante mamu a ipe bi ye no ma bi amfata ya o me hia bre me udi me di agro na o ma ebi komani na sebe mani ye me ya na o ma me ho kire me na menya baabi sia me de misika ana me yeyo no me de beko baabi fufuro no matter what sebe fie sebe mpedwa say because Yesu Kristo say o ko ne dem
ane de ko anye no mi tie sa asem wo ye pa kwaku akasa eye ya wode ne beba se woto sesi apai wo adwen papa e ma se bo ba ne tie wo nwe bone ma no wo adwen papa ma wo fa asefo ya o me ne wo kasa ne wo fa ase bi da ba bi ensu obo no o fa ase o sa wo fa no eye bi pa o o fa ni ye bi ye hu bi ya ti bi ye gusu hu ba ne papa yo ye nyina no ye pia gu nche e ma ne o fa no o sere ne wadi ba ni pa wura fi ti shanka wura de se sa wo fa wi Yankopon asan left in edru be si ati edai atu anamo be si ati edai atu anamo edai afa ena asema aye kan obi te ba bi ka se mo de mo munim ni amoka mi ye bi o mi ye bi papa nenso ne na wiye ya twetwe me ne mema obi ja ne magu ho ehwe ne wo fa asefo ena ne maye mobo san ko fa asefo so left se ye wo fa wọ́n ní mi yẹ ṣe ẹ̀nà ọ̀fàmà yẹ mọ́bọ́ ní nìyíra yẹ mọ́bọ́ nánú kọ́ náà sẹ́bìn previous appearance law wọ́n wọ́n bá yẹ ní ẹ̀ka ṣe ọ̀fà ṣe fún ní adìadì yẹn kọ́ àṣàǹtẹ̀fọ́ kọ́ yẹn kọ́ àṣàdì ní yẹn tí a ṣe yẹ pia ọ̀fàmà bí ẹ̀kọ́ baabi ẹ̀mẹ̀ fie yàfa ọ̀fà nso bẹ̀ yẹ bi yẹn ni mo fẹ́ bí anáṣẹ́ papa bí ò sí fie ẹ̀ má nà busua ne dia wo ye seven predator man ne ne mba no wo fa wuye no aye soa bi wo fia sa aba hotiri adan na free enkura ne nsam ama ne enkura ne da baabi na o ka se sanke san retirement nipa ba wi ase te se sanka me san abofra bi ma na no ye kai ko fa san sole aba san wo fai ko be hye no ma yi e wo kwan bi so ye wo nua pani bi wo hono ma anfa ne nua pani anto chacha obri ne mojani elefti ni nuanom enkola because asante de nim se nua pani de se wu pani a esese wo yire ho na nchirima no wonso pegya wo mo bra pani ye saade ni nyina enam sunti ama ne makro suku wo mo kokora no enoma kofom because won na ye pani ma me ni bi papa ni bi de nya ye nyina ne de hwe bra pani ti bra pani so esi so no ono so ye se oba lefti ni nuanom akosoro eti ama ne makro no omuni made pa no so wantima hwe ne ma enam so man na ni nwan ketwa ene bia di ye ya me no kasai ukofie bi man kwa ho fie ho adi ye champanifo uko history mu a panifo no ene left sa ankola no bo mo yes a eso na nkola mfa panifo no enya hwe yenya ne sa iti mementi mi nko ne straight sa esi ye yi mu yaw ye kan obi fie ya mfi no abonten ena sebo de ne ho bo na danfo bi ena ne ono so anya bidimi wo wa ma obeye gimi wo dwume bi a mesemu a mukasa no nkom yie awade no be ma na wo ba no eye de na obeye sa ni fie e ba se no mamu ye de no e kwa be no me de ne fa so ya me se me ne wo kasai obi si abusua fie na ono na si ye but ene watofom atwetwe ne awerho eda wo dem kura ne sebi mpreduasa ye pe na yi na frim na akadom se ne ma sasa ante fo ka se be ma ba de onyini fie ne mo wonka fie enso be ma no akola na be ma ba no a mo ka no ne papa ne fie nkoyie fie no na ho no aye sa abrosan ofanya sika na obebubu ne nyina sie enso ne be ma ba ti fie itimi pam no cause ne papa wu ya amfa ya ni anto ya me no tie nipa seven preduasa o ma me mbe ye o mo na samwan sa nipa no me we mfi ni da na dan for suma ne say dan man kasa se mancho ye won nipa bi won na ya me tie so ka chem se me nko mampokum emfa ade nko ma obi wa me fa for mako okay me ko because mo me reason ye won nipa bi won ne brother anasa ne sister be suma so nko ya ade ma no be ka chem se me nko komu ye nebusa de ntia oso wonko ya dume bi a ho kire ya wo anokwasem dume bi na boa obi na se kodume bi na yuma ya wonya kamafo ebi mutimi se atwa mo se pese ye kan nyina bom na ye yie dia ye kan nyina bom nye ye yim
no ma be mani pa biti ma yo mo den to odi ubone a ade na wo ye no yaw ye woni pa bi wo ye wade a on kai de sese o kai sa o fa so oboa me pen yo me ye wo ni wo no awerho any situation na owo mu o start ye no adwempa onyama mu ko school e ko shopping me masha ntale bom sese de madri me ye den nam na obi akọ wo na manya akola foforo na sabi watie masem me ma nyina paw me ya na sade ekoche na papa yi obi ahunu mo bodo waso ni mu a na papa ya san gyan na so osusu se de ye kan enko sa ya ko de san ye eno ti de obi ho no ma wo sisu a o hwa bonte che fie komi ne busa adasa pentem buatan adasa ye pentem buatan se nipa so mesi ka wodam obi sebe ne maame na wo no wakoto akra na twene bola so se sebe akra no sebe nya ne so ne ba no wakoto na twene se nkrama ne de anwen mpreko obi dumfu obi ana se wo ne maame to na jeje mu ampa maame na adem ba wiase katache obe ma so wo na wo de obe ma kokko ankora de baaye ti wo de obe ma kokko ajiwani maame fufuo ma no ne ma ne hu se me somo ma me sompa e no left me di me du America na ne ma yo okay sa maame ne me nyine ntonhwe da bi anya juma okay ti se ye tufu de a esese yim yan kan nyina mom yaw me kan nyina mom because nipa bitimu ya yo mo de o me yese kura na aja kwa pa me de duato akoshi so a obeka ma me ba hwe me o me yese a ofama oye osuwa pamo ofama tunka mom tebi baby a me hwe ase na do peja me no me twa manya kohwe hwansa e wo kwan bi so etia na nipa pentem bua tan nei kasa bi kokoko so ena nipa so masi hwe sika wo enso kohwe ne wo fa asefo bi omugu ofa ye bi o ne drum me bi no na ni enyan okay e do fa duane kwa ye twe na sese ye di ofatam ofa kodwale a sebe mpleduasa na no ba fa ya kwa bi a ozo na ozu azuma bro yi bi ne free to adwaye ho na tokro da adwaye na se na aircon wo change seminar na no fa asefo osere no mi wa se wo fa nso sebe mpleduasa oboa mo e no fa tofom ne wo fa asefo twetwe no yawo edumre bia ye kan otu momonefo a no tu akurafo wo mo nso wo mo tesa no nyankopon o sheda lifti nipa no obo ni friend no obo ne boafo no obekuta ne pomam enu ti ye ka de ne ye ka ne se chewe se woni obi ti akai no ma bia ofa bia ya mawo kai no ma bia oba bia ya mawo kai no ma bia be ma bia ya mawo u di ne bone a no ahwenye na mire dia da na de na meti misisa sa nipa ne no ma no nkosesa na ko ba sa na se sebo da ne ke no o hwa abontensofo a amanfo nte ase edu me bia kom ne tie de wom ansa ya manfazia okay enunti enafutu semu a ye de ebrewo no yese koso aye papa no yese ma enyi enipa emma o na papa na wo ye mpremprem eya no enhwe se obenya so akatua na debi no kurupo twedi apoba se ya dom onni wo hwammo debiada 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 hello Oforisuo Peter nie azafu moonlight we dey Oforisuo chiamunya okay na omokta mo amebu abasa na ele de odia dey yofu na iri atele omata mo libre anka papa ye no gene because nipa won sem kan no eso but so wa fe nyame ne die udi nyame hihye so na wo ye papa na udi mo mu se de wo ye me nyame wo ye me nipa because nyango ko kama no sa se ni ano so no se ka wo free ase ni aso na wo fi for no wo mo mo de na manye na do agogo se ka no be ti mi de tempro ati to mo to ko bi ma de ji wo mo but no ni ya o yinti ana mo no mo ni ya o ye e je be de nyame eye no so ni e di nokre ni anya papa ne be ti ne ga ase no okay hello
0551 931 0551 931 0548 931 deɛ he na ɛkɔ so no okay asɛm 03550 4528 03550 4528 yɛmfamfa hɔ na yɛnkɔ nhoma no so amanfo wɔ bi ka amanfo nso wɔ bi kyerɛ ɛnya asɛm ketewa koraa 03550 4528 anaasɛ 0551 931 931 0551 931 931 hello oh Juan no asem kosoro papa yɛntwɛn nipa koro na network no asem o hello oh 03550 4528 03550 4528 yɛmfamfa ɛhɔ hello yes sir senior baby afrefre udi katachi asante atem jaza nientie we beme na menhyira mo nyumre da bia na mekase sɛ woni mo bia semu a na wugina kyira obo nipa so nipa moni bank ya woni nipa no ɔhaw ne amane bi abushia bi na wuram ana sɛ de namfo bi dia ye na ka won ka bi boni bi fanfa no ni asɛm a mo ka no na menhyira mo ntie mu da ade ne ni chinchim na akɔtɔ a mati mu enso mo kɔ ye no mo ba ye no obi a bi sifie na busie gu eno na nkyɛn kyesɛ ya kase ya ka de betent senior eti sade we se ne se nyame nka ho a I see say nyame pagya wusi baabi ade bie no no ma oka obeba trim se o mesa bo fufuo bi ana se me ade e be support obi ja because all boy nipa no fu akoma mu ye bone ne nipa de da wase but the mini aka no na me nhira ye nka se ye hwe de obi aye ho na ye hwe de nyame de ato akoma so na me nsa no na bi benya akati apa wochire na me nka mo ho pa me nhira no okay hello baby afrefre Mbachoni subram kwanda mbachoni ameshira mupa masana mukana die etiefo sa ai papa yeno a ojunu die nipa na di yawo mo eni nti wontumi ya na papa no di wo ko wani yemeshira mu ni damase okay hello good evening maju so eburu katachi baby afrefre udi the therapy pattern me was everything yentie boy earlier that was no opportunity to down my the se ba contribution na ebo pay odi so we your boni a papa passion na name the se enendia nyame ehwehwe o nya enti se ogunye bi de boni yewa ole papa passion na name Papa so fresh emergency shida anka se nye no me enti die ye be ye no asore e se ki nyanko pon fi boni back in so ka ko to bi mai e wa den ka me say aha ayu me wa miano ani me ma me da bomba oh adenti obapa ani si so me ni si hello mami komo yi mu beye medde network is so high bi na nwumere hello ne huma no shisha jadi 03550 03550 na yenim kombo ya asem o ya asem papa wo se enwumere ma na wura ho ne mu kommo no mu kommo do de ba no
areho na wo kan utimi se oba vo asem na kan se nye yaw obi abaso de yanko hello good evening majo su oburu katachi bato anybody the mo ye bani ajepa okay na the 10 years and mo in fact the obai you make money umugu no esa peke esa frɛ o mo sa bai ba say e bi omunyo no so na egu se don bai oduru a no ka show mo say menye iti edu stage bi no ba bia biem iti no me yiri nu ya no me bo mo so ko manu me yiri nu ya no me stress me bo mo na fe na me family no e takeme se me ma pu me ya no ma tonki ya fact ele obi a bigi loan ejuma business ko form tenamite program ejuma business ko form tenamite program intention mo ba dem meeting no yes lost my friend na me so kasa tede because o fa so bo fi na ba so bo obi a ana etin this time o ka saka me yes eska me isi me to me fie no ato Asem eno na futu sem no se Sompa medamase nyame be hye wana mu wate okay eno na futu sem no ka che o se emere pe sim no nyame be hye wani mu nyampa hello yeah Asem Bocho good evening no maju su oburu katache ba bia frefre udi Asem kasa fi Cape Coast o ka se free Cape Coast yentie we Zimpacha problem bi na mpesa me de to money abrabo te sa hwe wo hwe obi a na ko obi so ayedai ahwe ba nipa na wo hwe no na hwe no wadane ani akire di amawo to ba yeda no wa left honi asem eti se wo tufu de no to bia fa nipa bi nipa boni de ni da ho amani obi abofom tim wantima nsole biem no de awu wo se o ka se o ko fa na busuafo ni ade every time I am calling you, who so sanya another chance was not from mobile. I'm what? It can also pay 200. Sabushafo her so buana, can is obri. Share out. Okay. And ye is a better sa. The do maybe a de Yankopon de adomono. Now so do boss of found say me comedian by media woman, name my charge. Say me kwa na haba bo me mamenko. Obi ka se ja papa yo papa de ye nemo papa bi okoye na se do ko ba bia se wanu adwane bebo yaw ade ye wo wiase se kwenkwen abafie na o ma aweza fo mo we no de abon kwenkwen akora na te se mo na bafie o mo de freedom na wo ba first wo ba de ne kwotara akora na ka bibia na wato ama no na ne kwenkwen abafie na wunya wansi di kwanto ma oba na wo fa se bia wo we no wo ye okay na wo serew Yo, Ayasam kasia pa nenso so no ayafutu semo ye de ma wiase amansa nyina. Ayafutu semo aye stress e wona wonsam ewo bi no. Sabia ku sabia nyado. Ma wo mabamu emu. Mo mabamu kra. Onko so anye papa no wonfo wakoma anye papa no. Eno ena meka cho se mpremprem mu no enhwe enasie bi ede bema wo na mrepe semu no grupo twede ampon obehye wani munyam eno ti emwa mfiri ni paso de se ka mwa firi ni paso de a ka fanyinam se oso amane yenti last caller we ne ko yen e ba cho me frɛ mo hisi ene mo kasai na magasa witia na now no hisi ana meto na me kase imai nipa no we kose low 2 billion man no odi miska ehwima ene maba fom no la ene me si fie self contained mensa ene me to ba ko every business e fie no ba ko denchira nkwa hona me fie ba ko so e bo kwa eti wala ma me wi meje mo number yi
she me be better. Oh. Was me be a topa and then this guy you perform. Just come out 200 million class starting business and picture. No crime is to cry about the project. I'm the member by the key and you'll be able to go by our banning years. But no, some of bush for, you know, some of buying this for banner, actually jam. That's come on, Melodio. Kwakuma menyini film na mewraho. Okay, ya futu sem ene de bra dodo na afre na papa no ne ye den. Nenso e wo se ye kɔ so ne pem so eye papa. Na me de mimi hunu se enipa anyi waya. Me wo gidie se krupo twede ampon. Me de pese mu no obehye wanem. Abotatia obetwa so aya na maba so na wonenam wo. Na se ukoto se krama ba so ti pata so anyo no na fo ye. Adwumakuo bi adawurumu na Sompa Mpe Nipa dwoda ekosi ni fiada so no yenya bi e de besem. Yenko computer so adwudie emna sese ya. Oh, David, ma bantem do. Obi ayesi mu mbra ni entu kwa na ma bantem sa. Babe, nya botre. Oh, also mutimi delay kakra. Chase, nana. Babe, mama yempe baby ntuna. Na yenom kakra. Ni yemfa delay ya kwantuo no. Bye bye. Losing the rabbit to the bloody. Losing the bitters and Bemansa. Losing the rebites, Memansa. Bama, Brayansu Memansa. Yansem, one time many power when you feeding watch it, and says up in front of FDA, Aji, Judy, Graffiatum, and say, Osei Yaw. Andesaba, and what more than ma, and came one moba. Oh, Jose, and I made the Asamesio. Can any pan, Nasana, Michiana, what me? A drain I didn't quano, Kingdom Garlic Bitters. No, more benefit. Me benefit wine. Also, what told dear? Abrewa, the small Abrente, Mishuve, one antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and any capsules, Nina, what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters, and the capsules. Asem Mpe Nipa. A deben when ama when I say. Send your name, my wife, company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules, and tea. Say, see, I'm password. Kingdom Ginseng Power Capsules. E many genius some dear befi, abrebia. Obebia o de poor how no. Edro bakupa wihiane tremendous capsules. Tremendous capsules. Esiesie uma uye obesima. Edro yi ubenya bi obebia yeton robia. Kingdom Herbal. No challenger. Okay, we aya Sompa Asem Mpe Nipa. Yakwa akoyanim yanim ten na yeko na yedi akọ. Sompa Asem Mpe Nipa no a. Eno ti obi bia entwen emfa emma na fidie na wofa we yema manfo akwaba ene atrase biem emra fidie we so. Wodofo anu ada minute wiase nyina nim se odifo bia. Waje amanfo bi sika nam na dwuma bia wabie. Na waje amanfo bi sika nipa benum. Na ye kan wasam say won fie mienu wo so wo de o mokotena brochire fie miensa ebidie ye mienu bidie ye miensa na so otumi fo mo kwa brochire pemei se me kwa wanzam ho akotwa me dua na se mantumi antwa se me pieto de ka me mane nka wo fo mo sika ma wo mo a aye twensensen Asemni na mu nyina akopiem ewo Mansia police station. Ya to yansafre wodifo ya odifo esi omma. Afedi ensem bebre na oka. Na atwene anim da ho aye monchen. Ne mu nsema wo ho no, yenwie no amanfo betemase. Na wode ahunuhuna eto Oforisuo Aboagye se, na meto se ye amawo.
mefra wani na ka hwan asɛm ne ka no afidie we so odifo ne odifo Samuel ye commercial fie ho no wo ebe nipa num omaba me na so so mo antumi anko abroche dia fo mo sika ma wo mo enne beba wo kyena ebeba ase a kyerɛ sɛn travel and tour asɛm no nye na mebɛka bi wo afidie we so ya keka bi ya wo afidie we so na ma yɛn ka sa asɛm de ba asɛm na kenka no kurom ha katache me mo akwa empom te sɛn ya fra wo sɛn na ofiri baaye anes na omuboni di no den time ye wo so ame no wona na ye marketing manager ma Sompa eno tie nya gidie kese pa ase de travel and tour we betumi aboa manfo se no kura de kotobekum ma sesi as I speak enipa be 5 aba ko won kran no obi aye Oforisuo Aboagye woni na mete ye o Oforisuo Aboagye na betumi de yakọ na fe kura de ye je travel to of wosi kama wo mo abra manfo abu wo mo no edancham na wo na manwia bedwa me ye ko kan so Oforisuo be fra wani enti ka minya asem ne kana kana che osi ka nyina ye sei eye 330 million your destination travel and tour no ai and now receipt nyina sho butom mpacho receipt nyina wa ha me kan kire obi bia na ote me kasa na wo call your destination travel and tour say wo tu kwa na anye ye kina wo mra emra so eno tino se me mitimi kwachi obi sika ma no na obi ebo dawuro na dawura wo bo no nyese bi obo na bonten o dawura wo bo no obo no Sompa ha dawura wo bo no me na me fa wo mu interview e wo me show no some program so na nipa ba so ya sa kire mo se mo nkwa ha no betumi aboa mo na afa mu antimi amfa wo mo ankwa na mo fa wo mu sika ma wo mo a eno ti Oforisuo Aboagye me maseda ni say wo di for some also be framani wo be framani say dia na maye wo wo be to say ya man say dia maye wo eno ti na maka che wiase man nyina say ye nyame ye som ni bi di odi for some otimi nyame hwe eno to obi bia da wo di for some one ne travel and tour ne na stadium sika bia kire omomra ba bia beduna kumasi bia say court kura e be ko kada jeje wo du sika na ma o medi say Enfia miensani. Very solid good years. Na ya kwantu obeni. 2023 na mdi misika ma. 2023 ya kwantu obeni. Na ye dwuma die no eduru baabi a. Ya den tobo ase ne die dwuma. Obi beka se nne ya pagye odi for samu aba beto afidie so nye nne. Ne duru baabi ne tufu dem na wantie pia bonten. Ya dikeka tse nipa no bebre afarefo bebre mo afre no. No mo frɛ no a me na obesa wani agu me so ka se me mere sa ho time aposifo no frɛ no ye frɛ was regional police station say central mo frɛ no no mo buta nse papa yi se wode ne ka ye no kra o se ode me ka na adwuma ne ye ne yire adwuma no buta nse se wo ye wo wutisi ya ne niam aye ho ade a wo se ye media ne papa ni sika ma no bo modin ya na papa ni sika ma ne ye nya ne sa aposifo no frɛ no se adwuma ne ye ne yire dia sa ne yire no wa ye ne ho ade ande mi wo gidie ne yire no wa ye ne ho ade wa ye ne ho ade eno ase adwuma ne ne dia na ye ne yire dia eno mbusa nse na wo yire wa ade ye ho ade a o se ye media oba abo ka ho ani tua o se be ma ni tua na o se azuma wo kan die nti bo o dia bra na ye hwe kwan ye be fa so o se wo mba o mo ye o se wonsi wo enne nsi wo kira na brantie na se na ya discount come an so sei o so mo frɛ no o se obeba afi di woden lawyer beba o mo san frɛ no ono so ansi ho ti o mo ye ma dwen se mi nimba bia nko o mo wa me so ns no mi nimba bia o ya Asem Ghana how Asem Ghana how adofo ne atiefo Asem abrantie kan asefem na minim ho asem yi pa mia na me papa ibo anan ekotu esika no ma Ernest no na adwuma na yodi for Samuel dia odi for Samuel no ye ne kod na kra na imrante ne time na se bo na wan tenti na medi kan na santen woman say ye tufu dem na wantie pia bonten na me this is the second time we did matem wo wa asemi ho onye very careful ye obi a penimu bia sa asem a me kan se me di for obi pa on kan kire me na me abrante di sika koma o secretary Ernest
na me odenchem na be ma anwe adwa me na me kai pa ase me ko central posifo no frɛ me kyerɛkyerɛ mu anom Oforisuo ene ekɔ ne bɔ mama ne pesa ankrofo ne bra na saa enes binim ba bi o tekama kye ne dadaada entiemu say your destination travel to na ye hwan dia e papa na dia your destination travel to no me travel to na gidi a ye yamanfo wo ye munti no ene ye kyerɛ kwan sɛ ukɔ ha ye betumi aboa na wo ye difo na next no so marketing manager o company we mu da no eno ti ne anya mu gidie se nkrofo wo mu ntimi ni amanfo hwambo se we di ko be kuma twa me ba sisi awate orofo yen ko 21st clinic no e sciatica expert na 21st clinic no sa sciatica no orofo ye pa yentim ayade na sade ya no wokoto abui wo so de so abui 21st clinic emma ye no doto no academ na wo ba ye no omatumi apagya amanfo amom ko omunwuma so orofo sa sciatica no wanhwe ni ye pepepe wanhwe ye na ekoda ni stroke e de abrɛ no academ 21st clinic for say bra na ebegye duru wate massage ni so ye adwuma na nwoma enkoso na sa sciatica no ompagya emfamfiri so ya de bibre biada ye mfa nkoda wo mo betumi aboa wie pa laboratory ne scanning fidi ahodo pi wo bi 15 branches o eno wo kan na mem ha wo de eboa Ghana man nyina Kumasi ahwa wo overseas wo dabraka wona Sompa TV Sompa FM na wo abrusa kromu wo bo asekase quarters call junction na nkran bohu wo mu ewo ho sunwane nkranza techima 21st clinic yankoi yinkotu ya de ase kama pa Tago Heba Measure and Capsules ko orofo na 21st clinic no mo ba no egu TV no so 0540 311311 0540311311 Tago Heba Measure and Capsules orofo Tago Heba Measure and Capsules o manfo dodo no na atu agusu san se be ma du ba bia otadua mbo ha no entumi mpagya yie udi hyemsu ana adwo ma no mpesa akora orofo enwoma betumi apagya na akonkan no otumi awurawura na ade che ma na fro mi wurade a Tago Heba Measure and Capsules orofo yenkoi nyen pebi ebebo e pa ewo ya de bidie libido no ewo fom na chese watenka no orofo udidi so otede ede no so na aloko no libido kwasi broni kasa no orofo yenko ne kopɛ Tago Heba Measure and Capsules no bi no pampagya libido no infections ahodo biada ebetumi aboa ekwanya sanyina so orofo ba bia to nro tu nro wo man kan nam biada ubenya bia to 0243228296 0243228296 Tago Heba Measure and Capsules na make am fonam dia mam orofo yenko na Novigi Studios odi dwuma pa aponto ne abani tro no ayiyo no na watwede de nyina Novigi Studios say a film na yeshutu a Novigi Studios obeboa akwani ansa nyina so yenko Novigi Studios na nyoma enko nkai emfa emayen orofo Novigi Studios wo nkran malama baase first Kokroko Street ni so pe ho na Novigi Studios wo 0574 715778 0574715778 Novigi Studios yenko na yenfi adwumadi nyina enko hye nsa orofo ye kona ya kwa kusu na di akire OCP Ghana Limited na OCP Ghana Limited no ono ena de fertilizer son kokora badwam a ekuafo enso ebotom eyede orofo OCP Ghana Limited no se he bra beto bi wate na onyoma na beso doso ono watumi ate na bribra OCP Ghana Limited omo ena de sa fertilizer we aba agrochemical biada wokọ ho a ubenya biato na osho watumi ede akoye umfudie no amana tumi ayetum ayefe kama emakuya ayefe pa orofo agrochemical bia no se wokọ agriculture extension officer fo no ewo ho ene omuni nkomo se patra na wo ye banchimi no wadua ana se bro no wadua enkanka koku orofo Ghana niwa ba akono no fa bi guso na ntumi enso do so emfa emma OCP fertilizer betumi de wakagina mu pa yenko kobi amana nanu makuya fo mbutum ayede pa Roman father draw ko Father Martin Seba Mesha eno na medi ho adanse edema wu omanfo dodo no a na eka ho asempa omanfo dodo no a na se omo bom paye no omo de paibon tato no ma Father Martin Seba Mesha duro na wonom no eboa wo makoni ansa nyina so
Say ukid no yese Felipe won se wona se tata wo do nan on se mia na atumpa enjoy ya de stroke no so ha adwene orofo Father Martin se ba Mr. in capsules wo honam ya wa ye mre orofo Father Martin se ba Mr. in capsules na me kan fonam de ama pressure diabetes ana ya de kwa nkro biada Father Martin se ba Mr. in capsules Roma fa de drone baby a ton rotu niro wo man gandam biada wokwa obenya biato 0247 919122 0247 919122 eno na yeko pe biato na nyoma akonkan pa kada tie se wo bono na se wo se wo pa osika no wakọ na adwuma mo pen pacho na adwuma de me no na ko for the second one no wokọ ho de ne kosi ye because ye no watu ayini man ko to no ho travel and tour no watum se o matum anom da so ye adwuma o matum na chese o muntumi nya adwuma na na sa adwuma bia ni ho eya asemo na asofo eji omu die kura na etwa ya bei asofo ye ji omu die asofo akese na hwe so nya asofo dwuma travel and talk of at kan ho ye de unim se wuntumi emre bia ka ase ye kogi sika no ehefa no kire me ekoye ye no o frame phone so pa me chew adwuma no eyo no wana adwuma na ni nipa na otena ho no wentimi anye nti opa me chew odi me ko ba bi foforo nti odi me ko ma obi a friend Tony o wa abrepo ye papa na frame phone se wo police yo fa me ko Tony ho na Tony ni bitimi aya ama me nti se ne wo kase wo ni mo ho hwe a oboa wono ana frame okay kwa kuma to ye travel and to adwuma de ye bebere wo fia me kai travel and to bi a no de amanfo ko Canada teacher fo bi no na say di na ye de dia last year there be sa travel and to me refi ma omo de letter kura breme sa letter ne kura de me mapa ho ade papa na ye you na ye nka wo asem na me nka na okuruma so you di for intiana there be me and friend ya mapa ho na se krupo atwa di ampontias na ye nyam ibi ne yesom dia me otimi nye bifoko enuti wo te advert no efiri me manum me kasa yemu wa fidie we so na wantumi amfa mo anko na kira mu nyina amomra na kuro bi wa bi toa so titi panama be sentrase titi adwuma we de se ya ye bia wantumi amfa nipa na akwa kasa de na de sika ye de ama mfie miensa he fa nko a de ne shi sanka ya bona onye na onye obi akese na yankunko ye no agidi se travel and tour issues there ya kan bebre ofia so obi de obi tu kwan antima amfa na ntu basa ya kan koye nim aya na yensuro ne beba bia sebeta fracha se wo show obi boso de ne be ko ba bi no amfa na anko ko basa wa deceive nipa but nkomo we ni metima de bi pa kire producers ayo omo adwuma da omo ye no na omo baba be chire mu se ye koye o kan sei na aferi ye hunu se nipa no so sei no wo kan na matimi de me ho ahye asa ye timati owo de enko na me de beja agede ejiri ye se ma ho de ni nduro ntimi de pam no producers ni tu ho na mo bi esefata se aferi ye sei na akosi a ne wose ye so ye kan ye be kan ache om ne yatima akon akoye ni ya no okay enunti no nyame ya adoma wo kina producers no story bia story ofia ipso facto by the very fact that say why advert ofia by the very fact that say bia ye nim no does not mean say ye nka na asem o debi o ye sa akwa nyame betua nipa ka si aka obi de dia adenti no di for some asem de ye tumi kan krom ha eno tina sante hene kan ye wasi tuoto ba akopɛ eye tia
eno tinyame adom akira producers mun ko di for samo adwuma na ye ne dia o mayehu eye ne yire dia eden so a tuo oba to tu atwire be madam omna samo ayen church for ni afefo mo hwe nyina ejidi ye se sa issue de issue a tabaha ya de kan nya wanwa e wo kwan bebre so etibi solve bi de ebi nso de kura hwe no kura wo hu no na me issue no na me anim ne kure ni opening him say Asem ne free ha from Swame ana ba bedunti opening kura me wo chia me kura say me kura me nim say Oforisuo won e bi asika bedi wo side na bi ekodi next ho enti ye kan ye nim say bi next no sika no kodi ni ho no do akoko ba bi te say police station de ne ade e mo ye ne ankasa no se odifo samo ye ne ebehu no ne be ponte se ne nsa so mu de anka issue a atem de bi e course no de minim e kwan fa so e ba se be frɛ wani ne ade minim e kwan e ko ba because odifo samo ye obi a ye ne ye fine ono so ne ye fine eno so nche se o de se kan to obi mimu a se be mpre ase ye nhwe ne mu matem de ne course no because no Oforisuo ka se wo sofu bi so obi frɛ nani wante wankire obi a unless ne anza na yete se odifo sama eno na ye me nwanwa kaka itime no me fa atomo so na mabusa no akwakobusa no se ede ne kobae ya nti akoba ne saa ti se de kom na se ono so ya mfumsuo bi aya ye betima ka kire no so ti ase se nya mfumsuo so ye betima na emom abrante esika yi de se kom na te saa se osusu esika ne bedi ne wode a ye so ne betra fitiam na abrante because ye kan ana making se sika na ekodi ns din bia bem third person din bia bem se e kan se di ase obi di sika ebrem na se kodi kokko semba ese kokko sachi ana me ne yesi etu ni pama ne ko busa se anyanya bia sika wasem a ye ka no wonim hu bi ebedi u side do receipt ni ye wo yi de na ono nso nche bi ko obeka se me sika nko busa ns bia enwe nan de na no akoya asem foforo meba dabi o waka se we mpacho eti de pese kan nan se yeyi asem no ento na wo kira nyame ya adoma mi ankasa no meko di for sam akobusa no sa asem we na ye kan nyina ye ka bo anu at the of the day abrante sika se wo ho a ninsa na ese dai e kan sika ye nka ne yanko ye se ya kan wie ye kan wie ne se ne nsa kan sika na so wato bo abo osan taso enko fa rema iti ese ochanya nyame ya adoma ye ne abetu ene ho asio me no ma bi koso maybe ya me hu ne ntama nke bi kwa na nka case ne mu atem de ne ba mo no ho na me so ma ko busa se ye den ene ko fa se ubefre obi ani ana wo nsu se be se ebi ana Oforisuo ti anze obi nsu ko fa ne se ebi Oforisuo su di kan to bibi man so ti ase ne me ko ne ko busa ati abusa ene agro se ye den ne ko so se because de ko so ya nura no Oforisuo ka se obi so obefre nani na me nyin ni se ye ebi odifo somewhere enumre ya na me mete sa asem ne se odifo somewhere eye mo won yi ne san ma rewo eye ma homete pa iti at the end of the day nsem na ko emienu wo watem de day no na abrante nsu sika no se ye kan wo watem de day yi to nche kwa na abrante sika na se wo ho a na ni nse na ni hu ya se ne saka na anya abrante we ho dabi de ne de aba na ye ka oba me office omo se de ne de aba na ye ya abrahu omo se odifo Samuel no ya advert wo machu no so no man secretary ne ba interview eno nti obi biada frakadam na bam a wantumi afa na ntu kwai se chinchina Oforisuo Aboagye wo na di ne ho adanse etu okase wo firi nkran kura ba meme ho na wo ba na ntima me kasa asem wo se wo manfo sika ma menka de wo mu ne seti nyaboto kata cho be mate ase no o kan asem bi na tiefu nso me nhwe ne nkasa asem ne ye edumre bi a ye ne yete ya no sabi obi eye TV station na FM station advert ene edi twa ye ka enti katecho bo bank bi hu dawuru ame hu ko ba asem besi na me no ka bank no egu ya manfo sika hyem de na obi e kan se no mu ogidie wo katecho mu ene mo mu di sika ko katecho e be so hwe mu nso a se o ka so o di katecho nti na o di sika ko ho a wo so nya o profit no ba me katecho bi e wo kwan bi so eti nipa wadwuma ye no ebibibi ampa ye na etu enye obi beka se o omra sama ye adwuma wa nti na menya ni mugidie Oforisuo ye adwuma wa nti na menya ni mugidie e wo eti we no de e kan se
de ne de abaha na me de minim se opani de na abaha se bi dɔɔso wɔ hɔ a yɛnhwɛ na opani na sɛm ɔde ba because obi ade ayira ɔpɛ na yɛnkɔ ne ne nkɔ tena se na yɛhu se sika no panel members akasa ɛkyerɛ producers mo nkɔ di for some adwuma mo company na yɛne dia ananya ne dia na yɛ hwan dia ɛyɛ na yere dia na ɔka ho bi ɛno de tie cause asante ngoma no bɛka kyerɛ sɛ ɔba ototu atwere bɛma dem ɛmfa so ɔba wo na abɛdie ɔno ma ne bɛdi so mfa so na abrahu sɛm ɛwom kura ne sɛ abrante ba ko firi nkran ne ɔba yɛ no okosi sompan kɔmɔfo no so IBG me wɔ hɔ na ɔde abrante no ba sɛ abrante yi sɛ odifo Samuel company your destination travel and tour oma ginisika ekoba ne sa dia say me show so no mobile interview e ho anom de ne baaye na so ka kan wakoma to ni din da me table no so sesi a minim kura no man ba ko ya dwuma magazine ba ko e wo Mampote government hospital e na one woman bi ade na wo yesa ade na ko fa ni gwase abrofo so be ma ifiri se mimi mujide mimi hono mo ka asem no se nya wo akia mfiosi kan kwankoma no so fosu Aboagye men ka asem no fosu Aboagye wan hwa mefra wan meto say ama na sa na efu obi sika die Chonka misusu se nke ko ba yan ko homa so 0554933131 echina afoforo bi ombesa aba no mo producers be ko afoforo bi omo ban se me ka tire ye ya kra dia bere na wo yese yi 0554933131 05549331 ya makuma se amehwebo o ka se ba kuma se be kenka aka so ho o manfo hawo ne o man ne o mo de bere ye ne so bo ama wo mo sa we ni bi ne kan no ba bo wa asore ho dawuru no adawu ni mu ana hello systematic mehwe mame hello so what diamond fosika ye ba diamond wo mu asme fra wani na 31 fra wani na 31 0554 na 31 na 31 0548 na 31 no systematic way 0548 na 31 na 31 okazi dia guru kumasi ya ho otaku no sempo ana mde mama manfo mutu fanto manfo anuntum hello kwatre dun phone do ni akasa hello systematic no way hello ye nyame watumika se yentie o noki wose Noki 0554 now 31 0551 now 31 0548 now 31 yemfa de he hello yes hello when you yetio Yesawa hello ya bana mo jima mo ye no ana na mo wo nyin ayo to for one dance here obi afọ de sade amra de ndp ofi na ko mo bodawu ha mo nwe mu yansa mo bodawu ne tie no ti travel to kra no adwuma wura se travel to advert kwa yenye bi wa fidie we so
Dini Perry Hambo 0551 0548 931 yanko man so dey koti do man for beka. Hello. Baby afrefre udi. Good evening. My jo so katachi. But we do the gas. Okay. I think with your mechanical council. And you are like the chief new pastor to put the chief before super. Mr. So we did the advert back, and now we did the people pastor that the advert. This is so. And you are going to feel in a sad day. A pretty didn't pay. Okay. Enya nwanwa say adwuma wura say travel to advert kwa yenye bi wa bi. Adwuma wura say travel to advert kwa yenye bi. Now they want to hear manim. What am I say? If you said then time marketing manager, hana no ye adwuma no no ko ye adwuma. Oni wo di for some ko ye adwuma. Eti wo chidie kese wo muso mo betumi ayama ye. Because amanfo ebu amanfo paso. Say mo kra de fanyina kwatre kwa. Hello. Baby afrefre udi. The party FM na napoku. Nana yeti o. Kase fast and catch on radio. No ki. The party no question wa jini fika there. I say what the man on. Because I say na say Gavet and Toss no ejuma. What you say? After no one entrance na unti any fika on. Nana poku ki ade ne trans ye no koka na ho mre mu aka meduru sei eno ti na me ka say ye tufu dem na wanti epia bonten te koma oka ne tem anka bi ama e kwa ya ye waye na agi se wontua sa no waye na de bi eno de ne form of de nti won form of de ampelisi kama no ti me da mo 0551931931 0551931931 0548 931 na yenko emfa ko ene me pontempa omoko okay network no ha ma adwene medical ka say obi biada your destination travel and tour and nam Oforisuo Aboagye me so na munya agidie ko ho ne kira mo mra. Hello. Good evening. Mia bemena Let us say, Yami with me. So the amount for more cano, Monfana Bishia. Like you man, ya Munsunia amount for. Barbara say, any other phone. Now, you crowd, you may be a one. And no question. More than some trade woman and that Dian would give for someone, and that you give for some other than the water or so that you show. We know the Najuma Fufu or Kofa by Menkana diffusem. Na djuma foforo bia ye travel and tour won SSA ye na yere dia eno ho asem na America o magi amanfo sika enye na difu sem ho asem na America. Hello. Baby afrefre udi e ba to me frefika se yentie we o he no mamwado maju so eburu oba pa me pa cho no so di for someone me victim. If I told me, she's on the one and go up at Savono. Osei. If I told you for someone, on the one and go up at Savono. Sa from who? You. What that woman, I'm a bang fan. Oh. We in the travel and tour be a what once a mesro. Menkana diffusem. One is what in a diffuse be from and Miss Miami, I'm some no. I would have been found. And then the travel in a diffusem, they may find the Bible of a man coca once. Travel and tour. Among Fusika ko kemu asem na America. 0551931931 0551931931 0548 931 ne ko emfa ko yanim Sompa Mpe Nipa no. Hello. Ye maju so eburu. Okay.
Ziana or the same mother be. So they travel to this young quiet. Also go to me, sir, about this security. And you know, yes, sir. I was a son, you go to my dear, only cooking and food baby. Dania. Okay, 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. I know I'm Hello. Oh. Network here had been over. Hello. Oh. 0551 931 931. Hello. Me pacho when you. Me pacho me na me ka sa wo ka ti ni. Me to watch me e na na nka meka. What's him doing? Hello, daddy. Travel and to ho asem. Me kan na difu sem ho asem na anwumiri. Okay. Na difu sem de me koka ho asem. Nyame friend na me ni ho. Enti na difu sem de me kan ho asem. Travel and to ho asem. Oni abrante bi ana wo marketing manager Ernest ho asem na me kan because me na ye interview. Chamo ka che systematic say on kwa chi no ntwa me ni interview na me mo na fidie ni so. Hello. En kan sunsum hwani o. Osei. Owushi ni Frederick Tema. Yentie we katachie. Odi for Samuel mensha bobo wa ahembobo an ho de nana. Ai ho na mekan. Asemu odi on fa ne sikama no na we de say abajigidi o sompa ho no ne ba bi obi ani mu na esa fata ni djubedi no pra edasi. No okay. Me pass amanfo na take ne clear say men kan na diffusem. So all the was ma ko ho diffusem mu di anye no a nembum travel and to no a woni ye ne sko ye no. What am I say? Travel and to no woni ye ne sko ye no a amanfo hu akoka adwa mu no eno ho asem na meka men nye ne bible asem na meka 0551 yemfa last caller 0551 0548 na 31 na yemfa dwumadi no nyina enko na wie ya na omo ye advert morning show den time o man hene wa ha me lashe wo mo afidie we ya so eno ti se travel to we ya banana se me mentumi anka ho asem kura no a travel to bi amaka na asem bi nya me betua meka e straight up ko travel to bi nche travel to bi nti se matimi aka travel to bi ho asem agi sika ni bi pen na bi won kura na ye je na wodi for someone near na sate travel to your destination travel to na me mentumi anka wo mo asem kama no tumu a ese krupo twedian potua meka pa ne se me pa oye titi ana kura asem ye ba ko pe hello baby afrefre within last caller you can tell me TV ne emma wade what say mo TV ne emma ade TV no problem kakra na otwi ana na otwi besim bibia betuto ye wate okay ya for friend no nyina emfansi ya na nyame ya adom a yenya de aka nyina ma producers e kina omumi tu odi for Samuel medika aka to say tu for no dem no wantia ese pia bonten producers ne omuni nkomo on fa NS mra on board anye sa decision me mateke no ye be di so kama pa free say me mente travel and tour na wo be ye advert wo me show so no ene ntu so obi ba na me kra mansa amfa nipa na ma okra no a me ni wa ni ni yie na boso me so an be danya sika betu aka na nsu se na ye frakadami okay no tu obi biada enam me so manumu asem na sa travel and tour we ebasisi no wo mra me twa na ha kina tia wodofo na wotwe awie ye madika aka cho se fiada mochri dwa na mochri dwa na ekoso asantemam ha na ya na nya asem keto akora madam akua sewa ono eton so pe pass wo Kumasi magazine akua sewa mpafo ne papa nimpon pa ne opani Samuel Kwabena ono akwambena mo aben enkane no wetasi driver ewo news ame
a ye friend no sew wadani bonkun so nyame ya adom afiada me dane ne kwasi ada so na ye de ne die twato ebekwa akwakoma no eno nti no opani Samuel Kwabena amoaben dodo no afa no sew ne ba akua se wa ton super pass magazine minim maami we pa no yini passe we ni passe na asese wa no we yini papa eno nti no yenkwai na yenkonkwa yo mo sanse ade to wani nya wa na yi bakofo redrugu bakofo sa enso nyame pa anikata eno nti no opani Samuel Kwabena amoaben sew dodo no afa no sa wa wonfo papa ika e wonu suame na afei na waba nu suame ho we so every Helena Sapon na Helena Sapon eye cleaner e was Sompa TV yadwuma yeni no wo be ha dwen sister Helena kosie ni papa ba ye enche awre hu se me wom no enche kra sister Helena kusewate na eni gina na Eunice Agima Boaten ye ni nua pa ono so aka enchinagu wa braduane esiso enu nti no na yiyo no enso ebekoso na niyo na ekoso no memeda ene kwasiada na saa yiyo no so ekoso Eunice Agima Boaten obatan na wawu awia saa no enu nti no mami yu yede ya no yebeba bejaw ne apokra bia wate atronie na eyi no ekoso atronie kola kekitio 39 years abreko asem kese pa ene wote omra samuanka the nation sanka ene wote ne ka producers ye no mudi dwuma ekokosachi yebo a Fletcher ene kwanta bisa Isaac woko MC a so a systematic press woni Obed Amponsan ene osika brantie omo ene hwe no mchinchin fidie ni mfruma na wode ye fa social media application so kofro bofu mpa be ma suketu am yipebre na asai Aboagye fosu ni ntin fosu a company sem me na